Therefore, hallelujah, Mema wakwa by the bout yes, send you me so. Ye mom paye. Yada was see Yankopon Senadu and so de achaye. A rade na watry for fra. Yes, she you man say. Yada was say. Yada was a sell who ye one say. Weekend depot bread be by your brain in nature no. Adeɛ kye wa ma ya hoden foforo enhyira nka wudin afisa breya awurade ye betwe wanim na mo asɛm so kasa kyerɛ yɛn na yɛnte wase wɔ Yesu Kristo din mu amen ɔdɔfo me ma wakɔ abade ba wote ase sendwumadi so na yɛafi akenkan sɛm afi Luka asɛmpa ti baako na yiyi mu enum kosi du nson na ɛkasa fa Yohane suboni no na wo ho asɛm ɔdɔfo Sedia Elizabeth oye Yohane suboni na maame ene Zakaria fa kwa mo nyame nam so a oka eye Yohane ho asem de kire wo mo na Bible kire nsebra na ohene Herod eye ohene wo Judea no na osofo bi Jew ni sofo bi ho ye friend Zakaria na ono ankasa no ofi asofo fie Abijah asini na ne yiri Elizabeth nso no ye Aaron asini yakase Aaron na Moses ni nua Aaron ono na no ye Israel sofo nti ono nso na asini ene Elizabeth nti wofo mienu yi anasa warfo mienu nyina no mu fi asofo fie ano mo da so kura asofo dwuma no mu nanso na Elizabeth nwo na Bible try and say ebribi sunya na Zakaria akosom esanse na asofo ne ye wonhyehyeye bi omo wonhyehyeye bi a omo ahyehyɛ ato ayete se na ebeka se duty roster bi sa eduru so a na wakodi wudwuma e wa asori fie enye de bia na omo timi kɔ hɔ se de ne yetimi kɔ asori de mo de bia na bro no esom no na nipa bebre nso gina bonten so omo bɔ mpaye na mo no Nyankopɔn bɔfo da ne ho di kyerɛ no bɛka Yohane ho asɛm de kyerɛ no na ne ɔka kyerɛ sɛ Zakaria ɛma wakomentu Onyankopɔn tie wo mpaebɔ ne de kyerɛ sɛ na Zakaria na ogusu bɔ mpaye anaasɛ ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔbɔ mpaye afa ne yere awoɔ ho no na kyɛ sɛ yade a mmerɛ gum sɛ wohwɛ sɛ ɔmo abɔ akokora ne abrewa na kyɛ sɛ yade a wabɔ saa mpaye no ma megidi sɛ saa abre no mpo de no wagyae sɛ ɔbɔ ho mpaye fi sɛ onim sɛ de edre de enya de a ne yere betimi awo ɛna no ankasa ɔyɛ akokora enya de a ebetimi ayɛ yie saa ɛno nti ɛna ɔka kyɛn sɛ ensuro efi sɛ mɛma wo yere Elizabeth awo ɔbabarima na ɛsɛ sɛ otu ne din sɛ John na ɔde anigye ne mehurusie ebebre nipa bebree efi sɛ Onyankopɔn ani wɔ ne so na ɔbɛyɛ kɛseɛ wɔ Onyankopɔn ani so na momma ne nnom nsa momma ne nnom bibiara a yɛbɛka sɛ ɛbro afei nyame nkronkron hyɛ ne ma empo firi na wo mu na ɔbɛdane nipa bebree Israelfo bebree akoma ɔde abre Awurade na ɔbɛyɛ nipa bi a onyame honhom ahyɛ ne ma ɛte sɛ de honhom a hyɛ Elijah ma no nti John honhom a hyɛ ne ma no te sɛ Elijah de na Bible say ɔno no obesiesie kwan mu ama Awurade na ɔbɛdane agyanom akoma akɔ ɔmomma ho na ɔmo nso maso ayɛ den no ɔmo eba abegye Onyankopɔn mu nimdeɛ ne nyansa adɔfonom Yohane suboni ne yasra ne ngo ɛwɔ yefrum ansana ɔba asase so nipa he na yentimi nyintum sɛ Yesu Kristo yɛ nyame prekope Yohane mpo a enam nipa akwan so yɛde wo no mpo onyame sra ne ngo sɛ de ɔsra Samuel no ngo ɔsra Jeremiah no ngo ɛwɔ yefrum ansana yɛwo mu nti saa besi saa bre bi no from ho agidifo nanso mu nyini sɛ Kristo ɛyɛ Onyankopɔn so betimi ehu we nyina adi wonya bre nso ehwɛ twere no mu na nyame nkronkron ne wo kasa fi sɛ wo yɛ obi a wonhwɛ twere no mu na nkyerɛkyerɛ bia wogyi to mu keka ene wontimi mfrɛ wo ho sɛ wo yɛ Kristo ni efi sɛ Kristo oni
Yen de abrabɔ no ye bibia esese Kristo. Na Kristo ye Nyankopɔn prakopa oda ne do edi de tradasa wo bra obabewu wa senua no so. Odofo weni yasɛm ka wo bronya bra yi mu asɛm ka we sɛ wokoti we a na kyese wo nyina so ene de wo he. Onyankopɔn no mo a onama wogidie entim wonimo na dwendwene nyame aya afi mu ne nyina na gina so na da na ase. Ye ne Nyankopɔn yenkita hodie mu oden emfensiesie ye ho e ma afi foforo nyame de ye ewrami. Onyame nhyira no nyo kese enne so nyame ma wa hoden unyuma wo koye ne nyina nyame ma ye nyina ye ho ahoden na wanche no san na ni onye ma ye mu biara nyo yoraba Yesu ama na ochina so ye behia onyame nhyira o bye bye.